Ojo communities senior high school near Chese, we have said the school near park akawura mu ewura na afu ye chese ye sikura wia boso ape aye painting bibia so school na akawura mu 24 unit classrooms na akawura mu ene dormitory na akawura mu saa no enti ene no pay Ghanaian Times akokotwa ho asem e de aba ena o chese mampani abede echi nso so ese adansie ho mra esese yenya na yetumi ede krokra sede ye adansie ho adwuma no eno nso so wode emu asem abetoa eno pay ewo Ghanaian Times daily guide the obokrata ena mede to aso ono so e de ensem apiedwa no chese na no danko akufo ado ne na no so metiti bi maka ne mampani John Dramani Mahama na o say Mahama anka so ya to renchem mo men o say Mahama is a disaster o say Mahama ya to renchem mo men ye nhunu ba bi kura ye kofa ne ba ye obesente mu so ye Ghana ni afede chese wonka go no meka se mi enti o say an amemo no na nhunu so sikasem no ntimi ntutu ne no say me pedua ma na bu abome anakwa abofre na eba bi wabome na say ye probi ame o mekire made o mekire me amemu mu nhihye ne sikasem mu nhihye ye John Dramani Mahama na oba be kire me o twa kai de mpompo kire moto mu ene na activity bia ma ne say bebe Ghana manofo ma no ye o wo ma no ye sije wo bia no ye sitire wo bia nya ne yonko aboa wo betete ama no say fine ama no ho ato no na daily guide anopay ena wasan ede ababe tudwa wo chese aposifo nso so ekura taxi driver bi pechi na wo chese wono ankasa tunanum tuo se wo mo ewiewia nkwada ene enipa ekokunkum wo mo nti aposifo ensa aka no na mewie daily guide na memfa the chronicle do bon ento aso ehonso asemko ya me boss wo daily guide say mampani watiti bi ediafa na kane mampani John Dramani Mahama ti kode ewurawura nanum no eno no so ba mane se hwene wo kire me mra ho meje economic sikasemu ade kire sa usua ndabai oso no ukura de on mbere so kura de wo hunu edin a esase wode ma se de obo ne bra se mampani ewo memu faaye eno wode mu asem aba na sofo a hwe nsumunnam ene ne yen ho nsem so ma me hawa kumsen ena ono so enra senjofo nhia mu wo chese ze CID o se oman no se de nsumunnam adwuma no ekonanim pa ze nsumunnam bo ye din odwamu no ye ko market de wo masan mo ba koso a ye du free 30 cedis nti ye konanim no eno no Samo ba ko 30 cedis ade de na beka ho de ayenko enti eno asem a anopay eda chronicle enimnie daily graphic enso so eni mampani wapa dwumadie be ho ntoma de aso abofom ese ye frase na sa aso de abofom no ye see University of Health and Allied Science ye ebi de aka ho na o se ska be kum no America dollar na 68 million ena sika wodi ehemu enti eno so na hu so mampani kita aso ene Sofia jese o sanwa de abachese dwumadie no ye be free ase no na Professor Omane entry eno ode to Ghana by enim ose aban momodin ase wo be emma suapan hodo a wo memo be se wo mo eyebo mo boso pa se be ya wo mo betimi ede enkyerkyere beboa aba na fei woni obefa suapan entity mu no wo wi a wo mo betimi ade wo mo ho busunu na tachali kwan no nso so no chese nsam so e wo so ojai asaya na kan kwanhye bia esi wo so na no na enya asem ketwa eno jese kana atonsuo num edem eye amem na wono so wode ho amane aba betudwa ewo hase ya ewo daily graphic de obo ekrata num na emu ensem so eno no ena daily statesman
enso so chese sikasemu ene de mampani eka echere kane mampani John Dramani Mahama ene no nso so eda ha sei ena NPP amanyoko no Owura John Boadu General Secretary na nimfoni da ha wono so echere se NPP amanyoko no be free mass registration ase a register wo members enti ebia woni membership card na pese wokoda wo NPP ni mapade na chese wada wo ho ahwe ho na wo nso wakwa kope ebi asabi abe yebeji watum se party ni emapa na eno nso so efri daily statesman the obrokrata no emu ena no pe otimu se mampani ne eye kane mampani John Dramani Mahama wo economic records na wo mato wo ho ayire mu no the obrokrata ni nyina kabi obi kabi nti anopai ensam no ewa no omode ne nam se mebo the Ghanaian Observer so ono so de abetoa se gboyi saa ena the Meridian ono so de edaha sei saa ena the Publisher ono so de atoa se je enti ena no pay no wutimu se sansam no ana the obonkrata ni nyina da wo mo eka enti de ewo no